say Damunina was and so I don't know the Adom ye, what the Ache Bium. I am not just some sir and near also Katias for home. I know July was so many days, decamp pepe. Nesse was so many young room. And do I know teach ya so and set ya so 90 ya so. No, I can say Christo Adwoa Asare. I know you die every day, I now, as usual. Yet, I said, another say no. Many my bed of phone at Tennessee. Na and Ghana today. Dear Akosua my Ghana mu. Ya pense mu diamond. Na ya boy remo domusuko. Na ya shase Ghana ni beye ye. Sanse wa mai beye ya. Ejina minu mi no so. Ghana no beko ya. Ejina minu mi no so. Wo bi na bo no nyom. Wo se na no me so na Ghana ya sa abruchiri. Ya ganga kromani beko yi. Mama mabedwa for kwa ba. Na mama wo no ma chena senso. Ene no. Eyasemu. Yes, madam. Money. Good morning. Na ho ye de. Hu ye mobo. Oh, and what it ya hwesu? Samoa. Anya dada no a. Oh. No, what it ya hwesu? Samoa. And then July 1st. Aye. It's an only fit na eko. Serious pa. Na be 16 years girl on so. They be like this so. Ajoy. Oh, Abaja. Oh, why a fellow do? Now, where do you Nyame adom. Send another winter, Nancy. And Adwoa Koro ba. Say Adwoa Shemo. And it was the ass Adwoa. And I went to Fako. Moki su de bia no na me hye. Oh na bi. Send run we huru ase. Na ke obi jiji wodi nsu mo me ntime ase say na di sira se okura ni. Send you represent to onyara wo hwe. Adwoa mo. Sompa FM. Say. Na ke oli ali. Na Adwoa mo. Oh, but Adwoa. Oh, why a fe? That's the one so sad. And I Apam kra de che say. What the ewura hu. Sentina, answer or be me castle mamma hard. Spiritual mathematics. And yasem ketwama. And then she be bon pay. No correct. Yeah. So 1st July. National Day of Thanksgiving and Praise. Yeah. Auntie. And no ye na nano mo so kire se na wo sanke mu gu nsa. You wo mo firim. Yes. Na wo sanke mu gu nsa. Na wo mo so ede wo mo de chense kane no na ye gu nsa frɛ twedi ampon kwa me ne asase ya ne ade. But then was a Christo som ne ba ye nti ye no afiri mu ne ade ye twa no no abo. Na nka no so ka ho so na nka yi o na. Nse na ono o mo ken se bi enye Christofo ne enkramofo nko na ewo Ghana ha. Okay. And almost say your Maya dear. Okay. Ain't say your Maya dear. Na esese ye involve parties ne wo mu nyina. Because bibi so is na free mpanyimfo e free mampani atena ye directive no ne ade. But say edru say wo mo ekọ kro bi so a ana wo mo kọ empotemu bi a ensra hwe wo se den wo mo edikan kosi wo mo na so ye kro wura. Enti se bibi kese ese so koso dia na esese omobo mama ni na nko mukura di kan kura gu nsa sa ebi ekwem shio sa na wo no epe no se ye be involve wo mo nso na enkoye nkramofo ni efa because time a committee no ekọ wo mo nto abone ade wo be ha na yesi yakọ Church of Pentecost for ho yakọ Presbyterian Church of Ghana, Yako Abia Action Chapel, Yakoha, Methodist, Yako Methodist, Yako National Chief Imam, Atna ye near the Yako Serve Womo official letters, National House of Chiefs. Yantisi Savia, yes, Yako National House of Chiefs for ho, and I Yako Ochehene ho, and I Yako Esumesi ho, na Yako Serve official letters. Almost consensus, almost at the buy, and in a way, no, I think say
ne kwan so ano no they might not necessarily come say omo beye bibi wo ho but omo presence ehia and the no kwasem say bibia mu ori ntumi enyi wonu mfirim e ma ne nye ye san say nana no na ba da kura atwa kura wura agya ntumi enti na wo se nka ye de wo mo ka ho we na o ha ye nifa so ai no so betimi asa it's the first time bia no ya dia na nana mo nsem a wo mo kan nyina nso no se obekọ na nana ahemfo na so a dodo na nso kwa so enti na fa mpanimfo ani so no na we na yes say move mu esom won say move mu som no edu ba bi a we wo ba bi ogina na wo tu aduretu de wo ye say ye na nso bia ani sensi no na asorefo na edi nkunim no kwasem na enebra wo sorry ya na prayer and thanksgiving prayer ene apaye aseda ndafo no ya so ndam na ye ka prayers na nanom ho ye nka prayers mugunsa ye ka se ya apaye na se nya empaibo se ye ka apaye ene na se ene mo ene ebia ona pam ni nyina ye empaiye se ye den se a kire soro de agufo mo no ye empaiye nanom so gidi no empaiye no mo fra na apaye no enti omu na se no omu wi a wo mu hira omu sa adome empire so ye ba ye hira ye sa adome wonte se wakwa so dem mo bi bomba ye tia na tamfo enti mo nkasa nkyere na nanom se wo mo adwobre mra na de enei no de ombetimi aye de aboa magana akonanim se eye obese broni frɛ ne sen o do mu yi apaye ni wi a ebia na omu wo kanchi bi ombe kanchi aka ho ma wo mo modua okay se bia ya mfrɛ wo nti wo mo nyome yenhwɛ wo mo nso nye wo mo de enta akiri na nyame nsom na nema enkoye na mu mekoba se sabre ye kobɔ mpaye na ebi nso gina akire kanchi akire nema se enye yi a anhwɛ yi na enuru ho na ayese movie mde no ntene ye bɔ mpanimfo abaso yo I was so for where my bedroom for a minute woman be juma and ne anopai Adwoa Asare and na a japia apam dada and na wote womo enkano and na 1st July enti yemo watching and some watching say emo akwaba baby a wuko bia no yesere twedi ampo ne se wonto ne super emfa engu so ebra wo sorry ya wo hwe wo bre na wo hwe se ene ye 1st July no e di adwen ne ba wotirim ye free January February, March, April, May, June, and July. Upon Mamintio. And July 1st. July 1. Yenny penny and a 2 woman. No correct. Now, the bird me to say, Nasa me to take a cry, Manguremun Tamsa. The bird me to me, Dick, and say, You're the far quakugu, or far from the yes, I shall see. Now, nyame kan se mi se na ye free o fa fofora se o ma bibi ni o ma de nchen enti sa bre ya ade a kye na July 1 ye wo mu no e kire se som kase bi sa da yanima e wo se ye som na e hye nyame animonyam na eno nso enye som bone e som papa enti e wo se ye kentene ye ho na de ahyase ne ye de hyase se ye ko baako ena yedi akwa kogu ya de aka akire no broni frɛ ne finish hard e wo se ye san boy ho so na ye komienu eka ho na adoma hye nyame animonyam ye sha afe na se no ye kan sempi e de kire nyame se ye beye we nenso ye cha afi mu no ye hu se e de ye ka se ye beye no apam o se me catch us say apam wo oh yes now ready fita na wasa no wonim se baby a wo koi na minim se wo beka afa asedane ayi ne ho na afei no me de efa no so awure mama eh ade na za babo ya kan dia oh yes na just say coordination no e wo ho hom kro no amu ne e wo no enti no wo de kasa enti sabe yes foforo ase no o fine to me no de ye ntumi anye na ahyase no e wo se ye boye ho so na yetimi yo
esan sɛ ya na nkunimdie ɛwɔ somachi enti de hia ne sɛ ubeyi wo yam wakomam ne wo tirimu fitaa na wasom no wasom ye enne ya ye kwa akobɔ mpa ye ɛyɛ sɛ ye kɔda nyame ase nanso ya ye ma yaseda ye dodo ɛsen yade sra nyame nso nim ne ye hia ne de ye hwehwɛ nyinaa ye ma yaseda nya dodo nsen yade sre nokre ba ne sa wɔde de hia ye nyinaa ɛbɛka ye ho onso sɛ monhwehwɛ wo soro ahenni no ɛne trenee kane na me de ye num nyinaa ɛbɛka mo ho enti ɛnei ye kwa akobɔ mpa ya de nyame ase sɛ ye ka sɛ afi ya hyase ye bɛyi we ni ye ntumi nyoe ya yobi nanso ye ntumi nyoe ni nyinaa ono nyame ne nim de ntira ebia ye de ye ho to ye pomudin bia ye wo bibi bia na ye nim sɛ ye siesie ato ho so nanso ye ntumi ye sika bi kura ne ye hwɛ ni mo kwan nanso ama ɛno kyerɛ sɛ ye de ye ho to ye ho so enti saa bere ye ofa eto so mienu ye ne obi ade ye ho to no so agye de ohata hoyi nti ono ye de bi bia ama no ye de na sese wama ye twa afeni mo fa ne aka no won ne nim ne ewom wonwoma ye and I was going to say amen. Pastor Pam hey what about you for crash so evangelist won I am nwanwa kura evangelist I am nwanwa Sunday school teacher yo nti wo kira kakra yo ti Yesu do mofra ti se me Tobi so to Yesu do mofra ti se me abofra ti se me betina na so Yesu do mofra ti se me na huri o kotokoto ne mofra na ye pe oh papa moya de na obadwo fa akra so na fe yenko de ensem wo so I think papa maka masem ni nyina but kakra me de befu aso ne se I to walk school muna yeah mentals no ni we kan say wa come there the number kan wa kan on say kan dey akwa Asare a Sompa FM quotation yes enti we dey kura na ya Asare mpanimfo no mo chese Sunday school for nkura ye children's week quotations an kura nketenkete timi yi no na ma me panimo won quotation na enye nti ya ba Asare be yi quotation ti ma me fo no be fi mo nkyerɛkyerɛ yemi ene ye kyerɛ ma ba ko John 11:35 na Jesus swin Jesus wept nti ma me ye dana no omo ko tena ase bia wo kan onyaa nka sofo aba mo na nka wo be se watena na John 11:35 Jesus wept John 11:30 nti waka sa man ba ko tena nim ono wo ni bi nti wote ye na no no so fine it is so ba ye o mo yi quotation na no di kan man nsa so no yi John 11:35 Jesus wept no mo bom nsem ma no ewie no wa kire ma me no say you dey also free me so dan keke tie wi ma quotation wo mo be ma keke tie wi ma quotation oh wow so get the joy ma quotation really wo mo apoma ka but kakra me de be so say sesia second half na ye kono said ya pam kai se na nema bebre e na ye hyehye ye senka e bedru July de o no ma ye we ba wo hwa mu ba kokura ni ho a wetimi achieve emu aba mu okay na de ade ba ko e be boa ya ma de aka we yanim no aye easy amaye no ene se ye bebusa awurade ibe bise wura so se ke obi nkuni nyansa omisa onu awurade ho no na ya won se yankopon de eto da ye fa ni ma bi mu no wote soro ho me ye sure se no wote ho no wo hwe na wo sere me ba we pa e wo chere enti me ba we enti wonim de bitimi ye enti me ba we minyaya na nko wonim we minyaya no wonim we na nka ade na ye simple because we se yankopon de nko nyaya na abrabo na ye so easy but yeno ye ma ye FM enima bebre wo ho a esisi ye ho kwan a entimi ma ye mbisa de nyame ka okay utimi se utimi wo be bi environment bi mu
wo anamo bi wo ho no ma wutu ekwan bi wo ho a wonam so decision bi wo ho a wa make but sa decision no wakoma mu no enipa ni so de bibi e koso kama wo ye wadwuma wo nya wusika ne but ase dissatisfaction bi wo ho okay or say and David inquire of the Lord should I pursue and Erade say pursue 18 enime bi wo ho no mu a koso a wo de was say o plans afi we meye me ko ha business start business me we but then koso de wo pe no enye sa direction ne kura na Erade pesa wo kono okay it will be say we pema by the time I realize say no ese nka we nka ese bibi say Erade now be say what spend the time will be it might not be wasted because God has a way of obe share name wo enime bi ebia ahwere okay but ube won say sanka ukọ hono mu kanea ebia ka sa challenges no ne niam na ka won ko fam ka sa stress ne kran ka won fam enti ne ye koye nim no ebia time a wo dedicate mi say mi obi a me pe movies pa enti bo say me leisure time be any time bi a menya free time bi no movies ne type ben me wo media Nollywood na mehwe okay me mpe America for no ne UK bi age say bi a ba ko mienu bi a ye nkofo aka ho asem a na e bi a ma ye curious me pese me hwe bi me pe movies pa ene metimi ahwa na ehia se menya meduane bi a me fridge mo me wo me drink kakra bi me hye me dem mo a me no ano no okay eti no e bi a nkasa time no e na wo betimi sa time no na wo betimi de aye atwea be Erade okay and now betimi sacrifice bi okay na what dinkita ho woni nyame adi nkomo it's a do sa bre na na se ohwese bibi wo ho ame ya it take my attention so much me bie bible mu kura na me da me ka se me bompa wo so obo 10 minutes anu wani ha wo ti kura fa mu da it se bibi sa no wate sa time na wo de ye other things no ebia what is so kakra say net 20 minutes am rehwe movie a ebia na mehwe 5 Sompa FM okay na me de aka no ayi bi foforo I think say yes no a ako ebetimi aboa ye e wo kwan ahodo bebre so enamo asemu a mokan eya asemu a emudo eye papa na ehye nkran ebetumi atena brabo sanse na yebosome yasase enti ye kwa na se ye nkran hye se ye be ebe movie life amafo abamabu papa ebia ni pa no so ehun se address shepe no nam ho masa dadwene nko a eni ji apam na Adwoa enam echam ade bi okay first no apam ni etwitwi yesi a ni eni brush ni eni paste bi wo ni na nanom no ekwan be so na no wo no fa mi de me se no mo de body tire no omu twa omu bubu omu siri yes no mo de bidi aka ho ma yam bidie no no de atwi e ma wo se ne ye fite ne yesi ndan no ko bi kurase en friend tilapia yes tiresa sakraya be wi enti ne yasesa enti eno na pep student chako you never for say one more kwatena sia hunu se de ne na nanom ye no na boa ye na ma yese no eyi fin eyi nkikawa bia de film ansa first no so nam so no mu di aduane penti green no mu di pa enti wo bewie na afi na da wo se so ne ade ne kontomre ne de keka na kwahye baabi enti na moa enti na pep student chako apama no na aba ene ye be ma obia ma obia want enti na wo kwa mama baako mama nso baako na afi wo so a wo fie no na wo so akoto baako okwa wo so pep student chako apama se de pep student chako mo ana Adwoa se de pep student chako nice one ni ye wo mu mienu ye wo pep student chako ho and ye wo pep student herbal toothpaste okay de no so ye de haba mayo hamade no enti wo bu ho no mu a ne sene ni ahoden kaka wo bi so ho no mu a ne de no wo ya ne se moje free mu ba na ye befua wo bi so ho no mu a enchana ne sin na edwiri enti wo nya pep student herbal no a ebe boa papa na pep student
Sompa FM. ɛno so ma wo sen wa ye fitaa na yi fi ɛnyɛ sɛ na kyɛ sɛ wonya tu ni nyina ne mia no nyimbo adwa no waka nka otu we kakra no watu we kakra eti no baako bɔ wo se no ho ban na baako ma whitening nice one na say ye twi ese anopa ye twi ne numere enti we pekora no abetumi ayuzi baako anopa we yuzi baako anumre ebra we di awia e bibia awie no ene uyusu chako na anopa nice one esan say obepie akasa sresra ma ya hwe wo sen se de be fita do kwa akoda na nwure no na heba na twi na fa ye emu aduro no apamwa akasa na se wo mu ese ye pe ayi bi ma ministerial appointment bi ma na we ye heavy ejabusia na ye kan for pep student chako eye pep student chako ana pep student herbal toothpaste eno ne ye kan for dia ma wo kwa adwama so a ento paste bia enko ha ho wo so pep student dia no pep student chako eno na ye papa na were na no de no a wo tete de no eno madane mu kakra bia kwa kofa de aba ntu de twi wusi a o jai e ma wo se ne pai fita eyi nkika wa bia wo bo ma ne se no aye grigri bi e bi so de no akwa no yellow bi wo nhyɛ da hu no se no akasa na kala no se ne esi bi gina afeya kase ya fe yesi a na wo de no wo de tete chen da bi ana pep student herbal toothpaste ne so emu ahode nu ne dɔso enti eboa wo se no ankasa e ma ne nya ahoden esenu a ewemu a na edwiri obu on mo twi ne sia na moja firi mu ba ne nyina esie betu e de afiri won mama ho ato na pep student for say ene wo me Ghana Dental Association for krampo sanso adi nkomo e de aka ho enti wo mama wo dentist free wo mama wo nkomo e de fa wo sene ho ekwan ya befa so a wo bedi ni wo sene benya ahoden bebamuo utwi wo sene a Josephine keka wa bia nsa me for akire emfa ma wonti wo betumi afre won mo to free number no e was 0800 161 000 0800 161 000 na wo de won mo di nkomo wo de wo se no sane atie no kirekire mo kire mpanyimfo wo kwa wo se mpacho me se no sane na ho odin ne sitie no medwene ho amentumi nti ase e bia wo yusu paste bi amwa ene pep student na aba eno ne papa de yade atum ya ebeboa wo seno ama na hoden afebo na one more customer care center no eno so ye to free number 0800 200 030 0800 200 030 ento obi ya wo chie me bia no ene bomodin so benya pep student chako ena pep student herbal toothpaste na odi achi wo sianti abusia Mama Samra Munche bi men da ubon krata no trend stories ne yede yin na yenko yenim se nempaa no de yenim si ebebo enti yempaa ne free ho a edie ba biem na ekọ newspapers no musesan apamu kitare yi anope mikura chronicle da ubon krata okay na afi mene Adwoa beche dispatch ne na memi wo mienu wo ha okay enti Adwoa ba beje baako okay na me fa dispatch aka ho na Adwoa nso abeje na daily guide ne wa ha na daily post nso ha na the daily for okay na ya konese Sompa Adwoa wo shase na daily guide ladies first daily guide sana zo de wura akokom ena pam de akofitati ena no kura yes na we studio colors ne kura nice one combination here solid red and white na ntinwi nso ye tuntum ti won say black kakra wo mu Adwoa ye Adwoa mo nkomo ya fa daily guide enshase emamo na big story ya eda front page police arrest Kofi Juma over 3 stolen cars. Enra womo ekofa no ye transfer ni free Kumase by Nkran. CID at na ekese mu. Nanso ye kasa de owura Kofi Juma Maxwell eka ne din ho. Womo ama no 500,000 Ghana cedis bill. 500,000 Ghana cedis bill. Ya ehun sem ewa hanum se opanyini kane na ono ye managing director ya oda Gihawk Distilleries ano. Na adwumayefo a wo honom ene wo de complaint no koma mpanifo se owura Maxwell Kofi Juma asen ahodo be ya miensa bi wo honom akodi ni ho ya sa asen wo mu esusu se enye kwa papa so ena ekodi ho
na yemfa yentimi enkrakra ho Sompa FM wo wi a cars no okay enti no ana stolen cars sen ne yebeka no so wo wi a wo mo che se ekodi ni ho no enya de a na ese se ekodi ni ho na fa edi ni ho so ache enti na che se wa fa no no ana enti e hu nsem no koda mpenifo hwehwe mu akoso a asem we me kai se mre bi edi kan baaye na asan akwa na asan aba enti police fo ko fa no enu a wo mama ne bill hu nsem ewo kratafa etoso miensa ewo daily guide emu na se ha ya kratafa etoso ensia en wode aba ya wo che se Chinese fo be ye nan bi a wo mo so ene galamse mi se Chinese fo na akasa no minim ekwan ye befa so a wo mbeja ya asemama ye na wo mko kan ya ambassador yi etutu bi ma na Ghana fo se hwe na munye serious wo hu muti mu kro mu ha na ye ka galamse asempe na China fo mo Ghana fo na nkasa mo ena galamse site ne kra concessions no mo dia mining concessions no mo na mo hye akire eti e ba ne sen ena bibia na mo tene mo nsa wo China fo so no man fo so ye nyina ye tie Sompa na mo kro ma ba kro mu he ba ba ye de mo pe na mo nko China fo nko na ye ahoho e wo Ghana ha nwanwa China fo nko na ye ahoho e wo ha Nigeria fo ni ha Liberia fo wa ha papa UK fo wa ha serious US fo wa ha say Australia fo wa ha adenti de ka galamse pe kura di ka di na China say bibi wo ho enti emu nan ehun sem wo ha no mo say pump action etuo bi kura na e ka ho aye kogye katafa etosu ensia no wode aba na enura na ye da wo mo yesi wo hye fan se atemuafo mpenifo binom ene military officers bi a 1982 womu edi womu dwuma enam womu dwuma womu di suntini pabonifo bi ekodi womu ayawo eyi womu nkofrata asefo asase so no womu ekai womu ntie no ade ukokọ to dem anya de ese odwumani bi akoye na Ghana Bar Association eye aloya fo nkabom ku ewo mai emu president awoda no eye ye maame efu agati wono ne kasa won semtwefo nhia mu no ase en wodi tu just say omampani John Dramani Mahama gina ya wosi yes just tokunu obeho na se amana pani baabi atena nka won samra biom won consider say gina yesie no sanse ade ba ko atemu adwuma no won de ba mu ebe ha adwene eya amanyosem senti amamuo nan bia beba yebeyi chief justice foforo amamuo nan bia beba yebeyi chief justice foforo dia enya de beboa amo menya tentere ne adwuma wo mu di ne betimi akonkai sanse we yesa wo mu twa na esa no so ankwankwa yesa papa esunsun so bone no edosun ya echirima so wo mbeba benya eso asotwen ehonsem ewo kratafa etoso miensa eno Ghana Journalists Association Central Phone kabom ku ewo memu ene mantem no nyina wo mkoto aba eyi executives mantem die enafe national enso na ukọ asante mantem ase honum no elections no edanso sonko kakra sanse owura Kofi Adudonfe wo mkokoto aba no one vote wo ere odidi nkunim ewo honum akrata yi afabi ewo kasafa etoso miensa ye ne powder wo mutugu ne so enya asem kuma kra na chese waba beyi Kingsley Hope edi afri honum ya sesi akwa asantemantem a wono ene ba beda ensemtwofo enkabom ku no ano krata edi ehonsem aba National Lottery Authority enelefo adonate 100,000 Ghana cedis ede ama tidal waves wo mo a enframa jampanturu ebo ye ewo po akese ahodo ano ya wo mo ho kire wo mo nya baabi enna wo mo a wo nya baabi emfa wo muti ento wo mo nso enelefo akọ wo mo emu akese pa ya asa sikai no ade se ebetimi aboa ewo kwan ahodo bebre no a eso kratai ede ehonsem aba Muhammad Abdul Salam wono ena ejina enchen ena afei so owura James Gunu wono nso eye voter regional minister wono nso ejina efabintu ko framantem a wo mo a tidal waves no eka wo mo ekogu baabi a no wo munya baabi mfom tintu no wo mo ehonsem ena daily guidance so afabi anopei
na apomefa daily post ne to afa na Sompa FM okuta daily we the what ye na ma memfa dispatch mpachim na yankwa no pay na anopay dispatch de obokrata no echiri na wode professor Otina Babiu won na ye chairman edema forestry board no wode nemfoni aba beto echiri na wosese ye wo bibiyo ewo baabi de yesika sha yemfa yesika no enhye the friend say economic imperative emu titru ne say yenu ahodo no a ene otu wani wo yekwa yemu a wunhunu no yenu adua no foforo na ensan so emma o man mfa ne tampa mfra biu anopei ne mfuni de chire na kesepa eda ha nso no 2028 aba Ghana for yeni da so se yebekwa akoto ne no ene wo se enya asamoketoa wo busa se maame na Jane Opoku Agyeiwaa professor wobe contest say NDC flag bearer na ayasama wo busa sanse wo hwe mfoni edehe ya mehu yewura Julius Debra na afi chairman general chairman Ura Johnson Esidun Ketia wo mapamata de kro ne hyewo and was 2028 flag bearership no say battery no yewura Julius Debra and yewura Esidun Ketia na wonko biwa na edechire afi yewura kwabena dwonfo ya wono na GGF asana kwa koyi ne biu no ehonsem eda ha na mampani ndada akofo aka asem bi okratafo etoso du baako wosese wo 2016 aba Ghana yetoye 2020 aba Ghana toye na afi 2024 edi pefe se Ghana fo ani awai ewa abatuo mu anopai eno nso eda ha krata na boso na ye boso bi ede ama yetiefo na noguchifo na wono mo kasai eno me hu Professor Joseph Humphrey Kofi Bone ne mfoni edemu ha eno wo se sa COVID-19 no a na no yese apie wo legon na ye keka ne ye keka wo ho ebi se no kre bi se enye no kre no wo so we de etre kura sense kresi ahwegu abre na so enti ye ma ye ne na ho anopai eno so honsem ewa ha na wasan so de Professor Bello Nsumfuni atoa no wo se Ghana fo nipa dodo na yefre wo mo adot wo mo anyinyini no ohamu nchemu be sa duoso wo bia wo chiyare enti yema ye ni na ho na yemfa ya adwene enko ho sedi sitina se kwan e fa so da nom ne ho ade nyina no ede nyare wa bre ye enti back pain ni de ye benya pa nyaba ne sa just 21st clinic na Adwoa ni ebe kire anopai the daily dispatch no ne de bia na mesan hu kane so amemra se bedwani ne mfoni wo mu ha NPP secretary yewura Justin Kodua Frempon ono nso mfoni wo ha na yewura Kwabena Ata Kennedy ono nso ne mfoni wo mu bie na asema wo mu ka nyina yewura Chimensa Bonsu ka ho ne se NPP MPs no wo mu hwe se wo mbegina mfimfini mo bia nkonkodi obi achi na medemachi ta akoma esumesi ana benten ne nyina wo mu ka de ba wo mu flag bearership no yewura kudwa to ablokwa na ekasai no tomra se bedwani ya oye soafo a wo hwe amano ne honsam so wo se Ghana asuafo a wo mu firi man mu kokotena America se wo mu ko school no ohamu nchemu be sa duonu baako wo ma ko school na wiu enso wo mo visa kura wuwu wo mo da so te wo anopai eno nso wo twa de aba krata na eboso na ye boso bi de ama ye tiefo papa ye frane ewura Femi Akomolafe na owura Akomolafe de kasai wose man bi ewa bibi mamu ha enti me hwe ya na me kan mu ase enye Ghana no wode na mum Nigeria asem na no wo kan wose oman a wo mo bom paye pa sense wo mbe ye adwuma na ase wo mbe dua Nigeria anopai eno nso watwa de aba ya ye boso de ama ye tiefo eno achi no me sanso hu asem foforo wa ha yese Ghana ebasa yensese wura efi a yedo kro yen ka ye bo wo ho nye kakuma na kama yese afibia ya moka ewo wura asesa ho kra no bodie wura banchi wura de eso koto agua na aponchi di wachi su nenso kwa koto agu border so no eno de kra nka ho na mu roba de no amo e ka kra no $100 million afibia e de boyen anopai edemu ha ya krata dispatch wetwa ya wode aba na eno
ɛna soafo a wɔhwɛ ɛba yɛatena yɛ ahodoɔ abɔde mu nyansapɛ ɛne abɛɛfo suahunu Minister of Environment, Science and Technology Dr. Mutala Mohammed sɛ ɛbrɛ aso ɛbrɛ na wiedu sɛ wɔn mu a ɛyɛ wrɔba nneɛma company ahodoɔ a wɔn mo yɔ no ɛbrɛ aso sɛ yɛsesɛ wura ɛho ka no wɔn mo nso etua bie anopa yi ɛda ha yɛ yɛbɔ so ɛde ama yɛtiefoɔ na yɛse ɛyi mensa peduase ɛtempɔn no hɔ deɛ sese ɛhɔ na wɔn ada ne bɔɔla yɛhyɛ ne bɔɔla kɛseɛ anopa yi ɛwɔ ha owura Dangote nso kasa na wɔsɛ saa campaign yi obi antan n'akyi titiri no wɔn ma ɛwɔ nnwuma ɛwɔ abibima mu ha wɔsɛ ɛkama yɛ sɛ amanɔnefoɔ no ɛde wɔn mu sika wɔn de beduru yɛ ha yi ne wɔn nana ayɛ bebree no ɛgye abibiman yɛ japade ahodoɔ a yɛwɔ enyuma ɛwɔ si ebiebie wɔn mu ku nnwuma na ɛwɔ abibiman mu ɛde wɔn deɛ no ɛna ɛpɛgyapɛgya nti abibiman mu foyi mo a mo biebie nnwuma mo nta n'akyi na ntumi nyɛ na yɛwura asaka ne de na ɛka asɛm de akyerɛ wɔsono mpanimfoɔ sɛ wɔn mu wɔ biribi hyehyɛ a porɔyɛ na ɛwɔ wɔsono mu no wɔn mu nikan ɛnhohoro ne nyinaa mfiri mu emu nte ansana wɔn mu wɔ biribi kura ayɔ sɛ wɔn bɛyi flag bearer wɔn mu ayi anopa yi ɛho nsɛm ɛno nso ɛda ha na menim sana n'asafo tena se a Cristiano Ronaldo wasasa contract foforɔ ama anasafoɔ ɛno nso watwa so a wɔde ato ha sika a wɔn de mano no ne kɛseɛ sɛ eti ne etimi kyekyere ɔman anopa yi ɛwɔ ha ɛna yɛwura Julius Debra wɔn nso de abɛto dwa kyɛ sɛ 24-hour economy no ɛyɛ strategy bi a ɛbɛboa ma wiase asesa enti sɛ wowɔ hɔ no wamfa ho anhyɛm na agyaagyaa ho na akɔkɔde da wɔne bɛba ho so no na ɛmu sika no yɛnyɛ agyaw ɛno nso ɛwɔ ha wɔn a ɛhwɛ virus mu no adwa wɔn na wɔn borɔfo yɛfrɛ wɔn virologist no nti virologist yi na kan yena baako virologist okay virologist anya virologist yanse me mama na ye ntentia wo the first moment Dr. Sostof mo na ya bobo ama matimi ayi ne maako wo mo se sabre yi a yesu ensutoye mu na obese junjula ahwe no ra se de wie mu yoye usi niam akora ayenwo wo mu tufo se ye maye ni na hopa isanse virus no sabre ene trepa anopai ene ye the Daily Dispatch. Okay. And mefa the Ghanaian Times the obokrata no entoa so ewo ha na Ghanaian Times the obokrata no obo awane yi se World Bank yira atofo sene ne mfonyini eda finance minister and also World Bank approve $360 million wo mo ede ba boa Ghana ama yesika 7 nyoma atumi akon anim afenso gold board wo mo so de abaye rasami jamfini mfonyini da hanu no nsem trofo kasai and what I said will be da will be the good who ja a woman na emranitia I just said good board on kwa and to good a woman enti wamua wamukwaje woman license edi free PMMC for honomono say license ni na yaje bo wamukwaje mu di free Ministry of Finance honomono sa license ni na wo mo revoke a enya adwuma biem sanse wamu di kan ede buy so obi bia sha so renew license under gold board edie enti wanya na wa wo jejereje obi ne kumantwi boss ya kan wana ni ti agi akyerema afei ye konsem foforo mu so a wo bo ho amane wo ahasei mama shoshana memfabra yes the fishery sectors no so ye one mo hwempata yi hu nsem so no na ebo amane apamansa na no mo de ba se one mo akrosi yes sane ye beya emu ane benya kwa anyanyem na one ma wo ewo my Ghana mu no enu mu amane bo no omo de aba wa ha sei na won se we no ma ye U10 wo ma eto drawa de nka ho ai sanse fish ya wonyem o de dra to nsuom kra wo ma na wo ba ba yi o ma no mu eden no wo ba da ba ba yi na togo nsansem wo no nso etwetwere ba ho yewra nya singbe se si ya no maburu anasa de hye nson na won mo firi mu togo man ni mu ni nyina ne ya mamra ba pa yakose sano
sɛ wɔtena akonnwa so afebɔ a timamufoɔ so wɔn mo nte ase ɔte so koraa na da ase ɔmo yɛ nhyɛ dɛ hunu ho ano bi asa na abɛtena so afebɔ sɛ ne na togo man ne nkɔ yie enti enum amaneɛ wɔn mo bɔ no ɛwɔ the Ghanaian Times ɛwɔ krataa no page 5 ɛna afei ɛnura na wɔkenkan story bi street vendor no a wɔn no Kenya man no mu wɔn mo bɔ ne tuo ɛwɔ n'adwene mu no ɛno nso so n'asɛm no abusua no ɛde aba ya wɔn mo kyerɛ sɛ deɛ ne ɔmo de hyɛ na yɛ ne koraa deɛ wawu koraa awie ne sa wawu koraa awie ne sa adwene na wu na adwene na wu no deɛ sɛ ne na nipadua no nso awu na akasa na koma no bɛteɛ na deɛ bɛsi anya asie Israel ɛne Gaza mpɛprɛ soɔ no ɛno nso so Topa Kodie wu a wɔn to yɛ nipa makomako aduonum nwɔtwe 58 ɛna wɔn afiri mu na ɛno Ghana Police Service wɔn ne nsɛntwerɛfoɔ kasai na wɔn kyerɛ sɛ wɔn akyerɛ enipa no makomako 16 China for 15 ɛna Ghana ni baako ɛka ho yɛ a wɔn mo akyerɛ wɔn enti ne nyinaa no ɛyɛ ade a ɛyɛ arɛwosɛm paa galamsey ho nsɛnsɛm ya Eastern region wɔn baabi ɛna ɔkɔkyerɛ wɔn New Abram district ɛna ɔkɔkyerɛ wɔn afei Nkwanta South ɛwɔn nso so ntɔkwasɛm ya ama ne musuo ɛwɔ hɔ no wɔbɔ amaneɛ sɛ ɛsa ba yɛ no nipa mienu ɛna akoraboɔ asa ka wɔn mo a akwakoya reho sem wenya asem a ewo se esere na yeda so Ghana Bar Association enso so mfo ni ya won mo esere Ghana ban se Chief Justice asem no aban na epani no ode aka won kan firi ho sanse ya de ehia wo mu ye papa ye wo se eno so Ghana ban ehwe no odu hu djuma na enipa no million no 9 achiri pon wo 4.8 million na ye kire se baabi a won mo tie no akwakoya papa dan mu na won mo da eno so kura no nhyada enkoyie papa emfa ema wonom Ghana Statistical Service womo ena samane boy wode enam wona National Lottery Authority womo so akwa donate 100,000 Ghana cedis edi ama tidal wave victims no se womo so enhwe na wonfa emo wom ho bra Adwoa fakitua bi to aso na wokọ Facebook wono mana debi okay apamo ho dada okay Daily Post me say stories no do no a yura ko fidjuma de no da ha ena yura Felix Kwachi ofusu ono ena ya aban kasama forward na ekesi mu wo kyese Ghana Bar Association for nsem anro mko kan ye no wote ye na ne ho adwuri ni pa ye ne mo asanso wo mo kase aban enre consider Chief Justice reinstatement na ase wo mo ankasa mra na wo mo de ye adwuma ne sebe wo mo nhyeda NTC sanse so tu sa na mo no a violation of the constitution Felix Kwachi ofusu ena kasa asem no nyame ya domu a bosumi ni da bosumi ya yewremu ikra ni da etoso nwotwe gold board for be power task force bi hontoma ya wo mu chirem se sa task force no ba beboa na attack illegal gold trading wo mu a wo mu edi gold hudwa ya enfamra kwan so wo mu a wo mu di bi efa kuntu na se ekọ omafoforo so ne wo mu fidi bi so fidi ba bi ba ni nyina wo mbehwe na wo maka ho asem enti yewra samejemfi CEO Emma Gold Board wono ena nura asentwofo nhiem wode etu dwa se July 8 wo mo ebe launch sa task force no na bibia etimi akonkan World Bank approve $360 million amo my Ghana se yemfa nhwe na omani sika sem ntotoye no wo mo emfa ni huduma yewra kase olato force ya o finance minister wono ena ne mfonyini da ha wo bosa ano ho ba no ehun sem e wa hanom sei donkum e wo mai emra hye bedwemu kokratafa etoso nwotwe a wo matoto bia ma ne yokofo pa ya wo mu echiremu se Ora Abdul Hanan Wahab kane CEO Emma National Food Buffer Stock Company wo hye kwan ya wo befa so ne bail a wo de ato opanyini no etiri so a wo mu chiremu se sebe yewura Wahab no wo nya fugitive wo nwane nkọ baabi wo nkonko hye baabi enti de ne saa de yokofo yeye na ase de opanyini no wo mu hunu de kyese ensem a minority ne keka ye ne de na enyasem kuma kra wo say abuse of power say aban betena so yi as wo hyedan wo fuafua institutions a ewo omai mu enye yokofo a eye CID fo enye CID fo a eye NIB fo o mse sa ade no ekoso no enya de a etwa ye kura sese wo mo kasa editia ehun nsem enso ewo Daily Post de obokrata no emu yeko ahoma no so no yakọ akọfa afrefo no the Chronicle de obokrata say yan kindly Leviticus 26:14 okay the Lord said
If you will not obey my commands, you will be punished. Sompa FM. Erade na eka. Aye. Se when ni na hyɛdeɛ so a obɛtwe aso anopɛ ɛwɔ chronicle de obokrata nam na chronicle ansa na wɔde quotation ne bɛto asɛ na asɛm ɛwɔ akyire no ɛka biribi na no yewura kofi dwuma asɛm no ɛda ha bi afei World Bank $360 million a wɔde ama yɛn no ɛno nso wɔ ha ɛna mehu Karen Baba Sam wɔno nso mfoni ɛwɔ ha child custody case no na yɛsɛ court grants substituted service on Baba Sam nti anɔpɛ ɛho nsɛm ɛwɔ ha na maame na amomo late online no so nso ɛdeda hɔ leap sika no so wɔn abubu ne srɛ ne abasa ɛkyerɛ de afi bubuwa bia titru ɛne wɔn mu a wohia bubure kum kɔtɔtɔ anwea so no ɛdokoro wɔn ayi mu sɛdeɛ wɔn si akyɛ no mpox yadeɛ no dunan asan ba bɛka ho wɔ Ghana ha ama ɛsɛ ɛduru wɔ ha aduasa mmiɛnsa anɔpɛ ɛno nso yɛ chronicle de bokrata deɛ wɔbɔ so nso ebia na sɛ wobɛfa ahoma no ansa na yakɔ Facebook mame nkɔmra sisia na yɛhwɛ bibi hɔ no okay 026019 0260196064 0260196065 0260196064 and 6065 Mebacho good morning udi ne baby akasa free Someone where 5 p.m. near Chum Akotia. Me and Tiwa, Wadaroma. Hello. O mani yo. Entina. Hello. Ana pabia ya soria ya timu sa. Mama ya kwamba ya tere agwe. Na misi Jamaican Fini Task Force no. Kama pa jitum se the infrastructure bra omanya say how just omanya $4.1 billion. Let's say bumbo awo na yenyina yenye dey Ghana and family tuma pa and for our pampaso na ema me if just yes rapture mun kan tell me how many say sabio emprediasa ade wo bedua bia no eno ana obede ubika enti se wo twa enne na emwo man na emwo wo no so a wonju tumu so oman na dia enti no wontina nche ne also embeto aso ya adwuma no sele besia ya adwuma no any idea research ye no ebe fa na se Ghana nyina sakra ya adwe ne fantajon jama na mama chi sele besia ye nyina ye a comfort krobobo a onso so timubi me chia me regional minister papa na konkano ne dase me dase Bebacho good morning udi ne baby akasa free Atowe yo Sompa Akotia. Yo, Wadaroma me and Tiwa. Na where 5 p.m. Minyaba. De bia me tna taxi mu. Me tna ka bia me se to se ka ben yo. Fa o machine to Sompa. O de beto nti mayama na de microphone follow Sompa wo Akotia kede taxi drivers ne sama fo ina obi a follow Sompa dana mabo. Baso kakra wai yo ya sepa eji Sompa Akwatia etibie ehonum nyina yada mu nyina mo asem ayade se etibia Akwatie na ya kan say kede atibie kede asamakase mo kede asamakase tare da ne obi eti ni wo tin nkantre mu kene de wo tin na no pede taxi da beta mo sha mi bono media ato Sompa for him a the pedi an wo me boma baso nya bi srawo nyaba media ade ha me se me fi Akotia me fi mani area my mani 25 years ni ade asami 20 years me ni pre mani for or person or she mani for sika nyaba nya me mani makotu mani my e de ma me krata small scale mani and large scale mani makotu gold me nya gold ni fo camera kan na mi beto gold ma gold ball for na mi kan no ahi fa na mi nti abeka ni be gra circle ebusa se ahi fa na gold ball asebu se bi entasun gold no meto ama won we bi office for Akotia no na Akotia for no to a won na ekon kan de bia ba na won so abeta ama mu gold ball for na mo waje obi akrata
sɛ mo obi anto gold nipa no free akotia ana ne kura se yemeton gold ma mo enkran a we ebeye dwuma ani ti na enkofo di gold ni fi akotogo o di fi akọ ko di bo ekoton because all man can obi medina ne gold fi ni se ade na mo fa and say ma fom na ye ase bi o ye ni mo nkan ye nton ye gold ni wo fom na e fom fo na o we bi gold officer di bia won bank an won meton gold ni fa ma mo I don't know some of the things. I saw what the gold for the Diago. I saw the gold for Jane Diago, Yansia Das. Remember, Chow didn't have your casafi. Yo, I don't want to make a job of Ancoberia. I don't know where you are. The church of an honor penny to my farm mobile. Yeah, that's see. I don't want to make a job of Ancoberia. I'm a church of an honor penny to my farm mobile. The men for you was an chap by a sample. And I can come with you, or man, snatch a man, I just up here. Okay. Anna, the American young says, go to I'm so make it. The American say, I am a because I don't know one more to a move grassy. And I was to a Diana, one from a criminal metal, Corona, Ebana, or Beton. And Miami, if you have to go to Nana, the Nipana for Ton or one another day. Because I didn't get the money ready to make the exam and you don't go back the exam about. What you say? I don't want to use this swap it. I will be going to go to know. Tell about anybody who's Ampa. The meeting go to the Quapoton. Now the Bamran crying one of them at Tono. What is intended for Omnia to say any? And this when you are a Bama a year after Mama and she said, bye bye. And this is 4 years, she said, yes, and say, I will be to me, Conquer go to what you was said you, baby, I will walk no for mankind. A toss to Muye Pa, young Coffee Flower. Maybe good morning, didn't baby Casafi. Good morning, Miniaba, and I came when she. You, none of you. I am my passionate, my palm, my friend of my friend, the incoming national first vice chairman, the MPP, one about bright and seafood, one of delegates, any kind of 1 people money, I say to a barman, a man about national first vice chairman, MPP, my moment type bright and cheap. Alla tuba, when she charm papa, MPP, or baby years old, and a charmer, a large job, or also man, I can a waffle for different parliamentary candidate for the man people when she, a palm more chain and a pay. Miniaba, and then. 1st July. Na 1st July is Simono. Bosum we friend July bio. Your friend a tour bosome tax man. Ni na say FM. And now me know can say your original plastic chair. Is there can say promotion you. Your original plastic chair 7% abeto so. Na homa na tia to. Shu yanko fofo hoy. Me ba good morning. Odin ba bia kasa free. Hello, good morning. Hello. Medafo, ujina so, we didn't have a casafi. Oba Pampa Chautinka. Orobo Kasibu live from Cantamanto. You, what am I in your way? You, Mijina so, I have Fachame, I had them in the Mintonka. Now the Ottoman can quite have Fachame. Oba may come at Tamasua. You, Oba Tampa comes in a woman of that. David can come to the national chairman. And I ain't a bra champon. Open the call, Katia. Got at the oven in a bra champon didn't stick a year. Or Bonsaka and Yamin Slano. Babai. Go to what my hair came. And a galam say what my hair came. And this before, and I said, Mutu galam say. Galam say no, Mahama, President Mahama, so over the 2 years. And this before I said, President Mahama, so over the 2 years. I said, I soon first rain from what I said, I done it to toe. And the Papa Mahama, shall it took a lamp in at my home and here. I am fireball, any my country, and if I'm in South Africa, I bet Independence Square. I have a woman. Then Papa Bajo Abusuta, I had the Papa had it to attend here, and then here, only a minute. You, me does see. Maybe good morning, or dinner, maybe a free. Good morning, Miniaba. Medafo, Odehyieba be akasa free. We are only a bema and Kafia phobia. Some pack and Tamanto. Mo, why are dear pa? What am I mean to you? Mo, I remember my bathroom and what pump for Naman Pakonyak exchange here, incoming president, Dr. Brand example. Yes, you could have been for Safia Mohammed and I can come with dinner secretary. Tamai. Miniaba, I will say.
na me nua bi ka sɛ bosomi a ɛwɔ mu yɛ tax ɛyi bosomi na ɔnkana na ɛyi plastic tax a ne na yiri ka se yɛ no ɔmɛnto asoma no sɛ bosomi wei mu a na yɛto ɛfɛ light mu ana me boa bosomi ya na yɛsa to petrol mu ɛnɛ sɛ yɛto petrol ne diesel mu nti ɛno na no wɔka ho asɛm na me nua ba ka se me nua nokorɛ ɔmampani maama baa sɛ ɔbɛboa wɔ mɛɛ but ɔkasɛ tax deɛ ɔba ɔbɛ bi ɛnyɛ dɛ ɛnto hɔ bɛɛte tax wayi yi levy wayi ɛnso no ɛnɛ ɔde tax ato petrol so ɛne yɛto petrol mu nnɛ yɛasa ato electricity so no nsuo so ɛnɛ ɛnti na sɛ ba no ɔbaeɛ no ɔbɛbu ghanafoɔ anaasɛ ɔbɛyɛ dɛn yɛka sɛ ghanafoɔ sɛ ɛkɔfoɔ yɛ ɔmo bɛyi ɔmo de hwee mu ɔmɛn nti ɔmo ba ɛyɛ dɛn a tax no ɔmo de bɛyɛ adwuma sɛ gold board asɛm a ne yɛ kɛn obi tu gold wɔ sɛhwi ebi wɔ ahapano yɛ ni mu no data no ɔmo tu gold na yɛ wɔ ba yɛ sɔ hɔ a ɔmo tɔ na ɔmo de aba nkran na ɔmo de aba abɛtɔn na na wosɛ mi a mi kotu mi gold no sɛ ɔyɛ galamsey ni bɔ ya ɔmfa ka mmerɛ nkran sabi gye fi ada na saa adwene wɔ emu tumi de ɛma atumi pɔta yɛka sɛ ghana pɔta sɛ nkɔfo yi wɔn ɛyɛ flakada ɔtɔ ɔsi sika ɔmo anya ɔmo di sɛ nyafo ɛnɛ school wokɔ school kora yɛse wobɛtɔ ɔba school ataadeɛ na na do tam ne yɛntɔ yɛ exam fee yɛgye school fees ɛnti sifoɔ bɛsɛ wɔ nyina sɛ dollar kɔpɔ mɛfa nkɔhɛ ɛnɛ dollar kɔpɔ mɛ nneɛma boɔ so koraa na ɛkɔ soro ɔmobɔ ne yɛbɛkyerɛ mu a amotiri nka no nti mese 2028 yɛde mpp bɛba na ɔma bɛgye ɔman amayɛ ɔno nyame yɛ adwuma yo meda ase yɛnkɔ foforɔ so mebɛkyɛ good morning ɔntimi anyina so ahyo wɔba Adwoa fa messages ahodoɔ no to aso yo mame nkɔi mebɛkyɛ good morning Ogapa ɔdɔ ne baabi akasa firi where the Sompa new longro ɛbɛyɛ bamboy wow ɛna ɛwɔfɔ ho yɛ deɛ obia ho yɛ paa yɛda nyame ase anɔpa bi ntie wɔ anɔpa yɛ meka kyerɛ president maama sɛ ne kurom kwan bɔɔle bamboy kwan no atutu papa yɛfa so kora ani yi ɛna volta white volta na ɛda ha no ɛno wa na bamboyfoɔ yɛ nom bagalanseefoɔ sɛe no ɛhwɛ nsuo ani kɔkɔkɔkɔ a yɛ nom typhoid agye kuro no nyinaa from bamboy to bɔɔle afa yɛserɛ no wei de ne kurom area ɔmmra ha na yɛto abama no a wɔstate na brabo a ɛnɛ president nyame adom no ti yɛserɛ na ɔmɛhwɛ bɛda ase paa yɛsɛ me reggae ambassador mo wɔyɛ adeɛ paa na yɛne wobɛdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ adeɛ wada mafa kakra bi to aso no afei yɛnkɔ Masa Wood edifu Masa Bansima was say attack a suspended chief. Before Binum, one more enamwa, one more ye de said the bear won't be attention, Eddie Fra Ben One Ghana for her, and so NDC year, Mampeni John Domani Mahama, one more ye Juma pa, and Hiano. Nana Equia Mwabwatting, Eddie Free Ablekuma Central, and Odehyieba was say Enra any D matters D no, now Obesre or Mampeni say on consider the decision no, effort Chief Justice ne suspension no, and also a house in Chasron. Enkoma Honorable Charles Wating, Assistant Secretary for Greater Accra, Ena Wonoso Odehyieba Akosua emi se de aka ne nyina medical bobo so messages na ya mo de ba mo fama ba ko na nipa ba ko otimi posti message ne beye 4 times ana 3 times ade ko no esa na ma other ones na eba no so no akam entimi mesrɛ mo ya wo de baba ko ibehu ni akan no de ene wo ho no na obrempon de no aba wa ha we say happy birthday nkoma ni beautiful friend and sister Christiana obene wansa adepa enti Christiana obene wansa adepa nyame won hyira opa na wonya okese wo ma nkwatentia ahodin ewo ma na mama boat ewo UK wo ma Sarah
ene o man enkae ni nyina no ene o moma awodadie mu enchie yi wo mo so nyame wo nhyira wo o ma nkwachenkyen dia hoden ewom enyini che ene apomden epa ene enya wo chefa we ye sori so nya na afei na nasafo kantanka aba beto so wote apamda danka wote Adwoa Asare nka ena Akosua Agyeiwaa Kodie nso wote menkanti ye sori so nya ko na ye dan ye ho tewo ye ba this is our own ene to aso Brush your teeth every day and night, up and down and all around. Brush the clean and bright. Brush your teeth. Brush with mom and dad. Underneath and in between, brush the germs away. Pepsodent, cavity protection. This advert is FDA approved. This is our own. Let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. I say this is our own. Let's cherish our musam eneba afisem o ha sansona manane nsem ewa eno aso folk officially among very new technical team no yare mu komo eba enura wo kuma se asane kotokonso afem no KM boss and Ashanti regional minister and Suriamo Asane Kotoko camp and somebody and I'm the two team no enso eno yare mu komo eba ne nsem afoforo pi and no payabo anwan yare musam eba bedan na tea from to Sompa 106.5 FM so the for about center Dr. Tambra aso na pay waken hobi and that would mu 7 eba was stroke and diabetes prostate and hypertension and nya bowura mu on a share no for time and to sunu to asema Dr. Kato say oh yare no but then ansa anasa na na to so a me se na so ya na onso wetima de hona bia so etime kama e de ama enkran yo pokuase mayira sansno kumase so yo bua kwa agogo ye ne government school no na edi ehwe no 0244 774282 anasa 0500 727 na me duma for ba center mpani for enso ajo so ba bosumi akonto na wetima secure e de amawa me kanfo secure sanitary pad e na de amawo e na anope na first so ho aha entesa akonto no tunu kama na bibia nso etimi hye kama e secure sanitary pad e na me kanfo e da wa santimontam no yes mama excellent cosmetics e wo na tese we no kwada so aha na tese bia nso eti kama taxi rank hodma e na owo entudu no na bia nso etimi kama na kopedo so no enso etimi we na obo fa na pe o maso asena e de agudem nsam no e banti no yankwa ahoma no so minim se wa set anti yakwa ahoma no so ne Charles Janfi Kamara wono aye captain edma bibia no go stars na kwa Kamara atimi kan pa ya yamo ache ade ba Sompa 106.5 FM so akra mejo so was one na bibia ba ko de na do bibia ba ko na mo so ya na wa ma na so kakra ede amame anopa de frewa eye boko bibia no go stars season no so etimi abanawie una only the team no from day 1 ebepem match day 34 much GP no enso e dey sim no so we no who was a captain now o captain bi no go start season na feelings na te sign operation whether was in my daughter for you know you can say feeling it ni just empire because o she team idea about premier no and na the fourth season o team the team no ade age league no
Yeah, very, very excited, very, very happy about the I think it's a very good one. I just it's living a legacy or you can't, Very need to say. Okay, and I feel the season. I excited dance at the amount. Now one kasa as a player before season starting on. Target be and ultramar ho na target ultramar ho no ultima accomplish at the end of the season. I just kasa as a player last season best start the same as him said. Or something buam team no na at least a both for them to excel no bia my prayer best start this season and this I live when my and said it's my buam team no ama akwai na ma for so it's me ati and kind na ma for so it's me ati and kind me pay ya mo di no ama obi bia so it's me ho mo de ma it's na bo okay say what ma qualify Africa no enso eba so say o tina bibia no go stars anasa okọ because me dem minim matete say kodoko move bi kran po da honum say Kamara o tina go stars anasa say season and the o free go stars. Oh, okay. You see, what kind of say? Yeah, not to key any decision on any move they are saying. Yeah. Not to key any decision they are back. But person not trust because every team actually make a good Champions League. That is also I have big platform. My players because we have Champions League. A big platform, maybe a person not trust nobody. We are the mechanism. Any player and a call. And I go to renew the contract, but so any more on Bona, so person on trust now, management, and I was more ABB, and I said management, and I was a approach plan. Ending call on Chelsea, every person will be trust on my own dream, Hossein. But maybe no person, no trust. The next move, the men decide, but I made them a person trust. Okay, and I'm just say it's a serious one of pen and the budget and Kuma me no dey na pay. Na Africa me say all kinds of person beto aswe. Bibiano go stars who as a captain over lead team in e dey for Aqua Africa only players need di nkoma ma hu siesie na ho players ni nyae no e te say mo ready for Africa na Champions League. Oh, ready there I say na di we mo league ya be police operation no sana the person di we mo Champions League na Sompa FM the team di we mo group stage in ready there ready come obia so obia team there at least yanye bibia no say could me police surprise for the first time go police surprise into we mo group stage na mo mo bibia so ehun no bia so tianka menim say ya ba bibia ni aya na supporters no e massive pa na CAF Champions League menim sisi ama who say CAF for the regulations are criteria some meeting and say what about CAF Champions League ni bi any Confederations Cup no meaning aminim dey say bia go stars dance park ebetima meeting CAF requirement say ntima ama bia we show other alternative no ebe kuma say most more boy in front of my supporters na na me say a massive at the mamo na say move mo say CAF Champions League mo no kuma say psychologically mo supporters na head antimi nyai affect mo there. So psychologically, the matter say affect you because the supporters for we are beginning to come out here and say that you can why we the supporters so the media mudi say alternative no come out no say e bo come out here e can be so no ombeti abana ma be kai you know the matter say and say that affect you na packing so we concentrate packing do supporters so e bobo there but media media supporters no so no ombeti na be achi na okay enti anope o must da deja bibian go stars fans nyina ensembe na akanda chomo na anope mo must you pa ramada supporters no bibia management to bibia o season e twem my ejuma to make na taichi into time an ko no man ka san so mo a say and the parents said, "Medomasi for our for any management team president, me team CEO, Bibia, or team boy, my deciding a person, the Medomasi or my mind." Okay, Kamara, Yabado Asare so now, bre, and Sompa 106.5 FM, Edin Komo. Na
so bank and me sure say bibia hye nti no said oye no peda na bransa na Champions League next week must start why. Okay, Patrick, Matthew Boss, so that say me pele na ba so that say na no. Enti enu Charles Janfi Kamara bibia go stars captain and no pay yen na didi nkomo enso e wo dwumade nso no. Chawe from one antintom na yen ko didi nkomo kakra enso how has to folk and asano got to waswe na bia so entim enye kama mitimo for ba center e ka ho bi na no pay dwumade enso e ba sanso secure sanitary pad enso e ka bia no pay da gudem nsem no enso e ba na enu house of folk officially omatima very coach Didi Dramani and watching the technical backroom staff no omatimi awon very omunyina awure fense Abdullah Gazari enso e ka ho bi na eno ana awure fense Didi Dramani e de SMP etuja no chema na ne age SAS folk board no omunya didie enso owonimu na omo appoint as head coach and watching oba na has philosophy no omo so etima be shemu kina na bia so no etima koyi enso e de ma as folk yenti ensima coach Masoud Didi Dramani enso retuja. To help do this, you need to build a comprehensive technical staff. And just behind me, I have a work in progress clear technical staff of Ghazali Abdullah in the realms of Accra House of Folk. I try to understudy the vision of the board, which is the direction of the club, and trying to institute a clear direction with consistency and sustainability. And we try as much as possible to put in place a more progressive development approach. And so we acknowledge what had been instituted over these years. It is for us to keep the consistency and keep improving structures, more importantly, very comprehensive technical programs that will improve individuals and also the team. Enti we nsema coach Masoud Didi Dramani anso eretuja na wamana so no chema ne backroom staff no de nipa bia wo hono ma se onya nipa obeti no ma ya adwuma e institution bia wo ba bia enti wo the house board na se omone ne kasa ono so che nkofukru a obeti no ma ya adwuma no omo so eji omo so tuma no so no o ne technical team no yenti nsema coach Masoud Didi Dramani enso eka edifa omo so ehon. To help do this, you need to build a comprehensive technical staff. And just behind me, I have a work in progress clear technical staff of Ghazali Abdullah, Najawi Isa, Peter Edubuafo, Henry Mante, and a whole more to come in, because we're speaking about Accra House of Folk. We have the female side, we have the academy. And so if our aim is to institute a vertical integration of the youth into the mainstream, then it means we need a clear direction, and then we need a consistent and a more sustainable approach across all the divides of what we try to do. And so what we are doing is to begin to put in place the right measures and to consolidate what has been instituted. And I entreat the media to give us the needed support. I entreat the board to continuously support the technical staff who build a culture of a winning inhabitants within the club, and that is part of the processes that is going to effect from shorter term to a longer term objectives. And I believe that we have what it takes to be able to bring these functions into play. To the board, we are very honored. They gave me the opportunity to pick who I really love to work with, and so I bring along people that I believe and trust that we will be able to institute, and that is why I keep using we. I cannot do the work alone. I need people to join the vehicle so that we can move Accra House of Folk to the next phase of its development. House has a very huge tradition, and we need to build a clear culture within this tradition, and then we need to consolidate a clear philosophy and a clear style of play, so that when we appear, everybody can tell that this is House of Folk. When our youth teams are playing, everybody will appreciate that they try to replicate what the first team is doing. Where is my coach Masoud Didi Dramani? New head coach at the Master Folk Camera unveiling on so the two Jana Pedimusem Ama Unity for Nayantin Tomo Ninia, Kuma say Asane Kotokona, Cherry, Kotokona as a folk, President Capano, and also 18 Abaso, Na Enwa KMA boss, reference Zuba, and the Ashanti Regional Minister, Dr. Frank Amwakohene, APM O Kuma say Asane Kotokwa, Koja training grounds, Ecoslet Timno, 19 Sima, Zuba, KMA boss, and so on, at the two team is winning.
nkrafo na to better my greater car regional ministers so be share aka me yo so be share regional ministers no so be share it is o be share dia no so ba be hwe the team na ho bobo a tene mu hu ya regional minister ba be hwe si be place no so na ye o say ye edeboa na motivation no e ko form that place no sunsun ba so no mu ko di djuma no ma kumase ene asante man na ko say da say the tibia na ye de house 3 tosom ye toso nsia no mo say nyoma fe ene ye no mugina ya na mu na mudi sa adwuma ne mai enti we sama kia me boss ori friends Zuba enso eletro kodogo team no enso no menno a ana pede mu sem ema inatifo na no si a na Ashanti regional minister enso beso abanwa mu se regional minister no ebo obi akotokwa agbo no omuntim elusu ntina me aduma Sunday omusa meto aso no mfa haso folk etiko enkanfom and say mo match bia ma hwebia no mama me sense from the first one na yeso in medical behwe na medical share first go number 3 na mo sa share no 2-1 ye ko MTN cap no so MTN no so the cap no be share e ma no so you do adum kakra fine ye jimudi nti ye ni say ye na ta ko kanto kwa na ye dia mo be share no nyam na ko fon charge so no so we need the man say do president's cap na minia data regional minister nkrana na what to say na Dr. Davena Moba am so ye ba ye kuma pima atre de ebeba nti apem ne ma wunkum kran sa na de aba mpem yenu ni na ye de ko akra na e de akakọbọ match nti ye wo ho mam on that day ne bebo am we supporters mobilization ani bibia mo be hia bia mo be yedu a mo betimi ahye ni nam e wo ho ye djumudi enim se mo be yo e de amaye e se ye ka kotoko a Asante akoma otufo ojedutu na etim de e se ahode bia wo de ta machi e ma mo hye ni mo nyam nyame ya adoma da kwase dan e se ye make sure sa ahode no aye available to the team. And the encourage them. A teamwork, said the Bia Moyano. And I'm glad say new players no Yamo integrating now so that you will be able to play together well as a team. Namatimia Shay and Munyam and Kopoya Duma Edako Sheda. Yadimudi in so say they are God willing Sunday and Kunimdi Abasadiaba a Kumasi a was a crew. Now Kunimdi Ayedia. And to some Dr. Frank Amwakohene and so Ereto Kodogo Timono and so Enem. Now only Zuba. Dr. Frank Amwakohene enu Zuba so eplom se koroko players se wa be se go bia no ti o so wo se go a eska omoso de ma no wo de yenti ensema omno two players nzu anim ya tamachi abibie mu a ye wo ho mamu asa mo ye training ye be sedem munya ne boko se be ya injuries ni bibia ma na koye de se de ebedu Sunday na ye best of the players na ahia na injury ko bam ye se na ko pompa ye so ma ya hoden no ma ye nkwa no ma ye nimdie ene oda ye betuma ka ye ho aboma team ba ko a ye betumi de akwakọ wini na akọpọ ya aduma eda Sunday mi de be si ya fabulous etikenya kamba maye go ba ku bia $200 go ba ku bia $200 na ye ba park na ne de ba go ni to ma $200 ne ye to mu twa 5,000 ne da to etimu ze kwese da go bia be se bia $1 da mo sha haso for my ti sama na the circus in 2 years ago ba could be $200 na no sweat team accord the amount no yamfa fisem no ensine kwa amana no kakra bi na fi sorry na bibia so entim ene kama club world cup egusu a ekoso no a Inter eti wonom no from no see ehye na kaminu a wono so entimati sanso na homachinya City ene Hilal game no eno so etimasuma Hilal ehye City ekanoma akoma enan ema City yanso no etimi eti ekanoma miensa enso na pedum sem ema United for after the game no coaches no do na so etimi kasene mu nyame adomo china ye buy the musem bre no enso enyete bade nkonkotie after the game no ura nyano kwanya no de yenku na Khalid Koulibaly enso April sinakan enso edema Hilal after the game City by 4-3 no K2 enso etimi kasai. We knew that was a difficult game against one of the best teams of the world. We wanted to show our ideas, our talent, our power. I think that we made a very good game. Defensive, very strong, and offensively, I think we get all the opportunities that we could put inside. We put it, so we can be happy tonight because it was a really tough game against a nice team. But we wanted to show that Al Hilal have the talent, they have the power to be here, and we show it. And tonight we can be really happy. Etiane esema Khalid Koulibaly K2 ono so sina kan na so captain Edema Hilal na enra na je say almost timi adwuma na kama yada no pere musam ama etifo antiam fancy na first service enso entimetwa so medimo for ba center Dr. Tamda so
Osebra na oyare no fa brento sunu to asem fama sanso secure sanitary pad enso etachia no pe na djumade ne be Ransford and adimiko Facebook sanso Japia apamnada AAA mine Araji Abubare Siatica and upon a boy voices ni na enso de mama ye ko adjumade ka ato so frem safo kantan